afternoon, good afternoon, everybody. Minuanom Ghana ne baabi biara mobeteme nka. Asem we a serious thing ba nipa emfa na ne nhunu. Hwɛ nano na me check ade bi ewo abrabom. For what? Ghana pre crash na ebaaye no helicopter no medwene nsem miensa ho ewo life mu wiase a yebaaye no se wamma wani annaho a muti asere ye mese wanyere wamma wani annaho a bi de wo nhira bi besesa wabrabo ene wo nhira ekura wo na wabɛyɛ sisafo na nipa nyina aka sɛ woyɛ kohwini deɛ nti ma meka saa asɛm wei ase edu nkatia na nka saa pre-crashing wei ɔne mahama na ɛyɛ sɛ ɔmu by saa nkurɔfoɔ mmienu wei etin de bɛbɛkra no ɔmo de bi kra sesa ɔmo deɛ a ne ɔmo te nkwam. Sometimes no I na me checking no ma bi say ana wiase a ye baaye no ye ma post etin die ye so asuma si ye minister we ye teacher ni we ye pastor nti oka asenkyere ma ade ne minti nkura na say meye because odi me so sister Blora Emma binni wabrabo so no matter how it is se bi eka asenkyere wa se ukoda dwene ho bi eka se yade ma na se woda na wodwene ho anye at once wa nipa de min koba bi na atu so de antima already onkwa sa mahama de ono problem wo ba bi ba wu nipa ne de oka kire no eso sutinya excuse bi share sa noma ya adi nipa nya wo abrabo a ye bonu ba ye nimda adi enya wo ya fiem adi enya wo ya abrabo a ye bonu because of what nipa no oboam nti aka asema afrema ese meko nipa de menyesi a ese meye nipa we nti ese meye sei sister Blora se wanhwe noma yi a daba bia no wunshira bi betimat na so aka ahye hwe nipa abenye badwene se be tukwane enam adwene a omo anya na wo nti omo tindi be hyebre asesa be hyebre senka omo ye meso me wa appointment se omo tu akwantuo ni hyeda ba enam se hunti no mo hwe de atosa nkofo we ono omo abusua saade we ni bi ne ye dada kedia ne life ne odisha form no bi ne to dada kedia odisha ne owo form no sister Blora ho ma ye ni na ho e wa brabo aye bo no matter how it is no nipa sene nipa bi ate no uye nipa ye ni nipa bi nche ni bi nti ma bi eni wa brabo so na daachi no wu nkonya problem na nipa no omediye bini to dada kedi no odi numba asem no nti me pokodwa ampon asem ba kodwa ampon saa guy no me pena semtu because oma bi enti me nhyehyɛ mra ma ono kodwa ampon no